Odofo mema kwaba edeba Adom TV. Nkuranhyensem dwumadi ya ohwe. Mi am ti dwom amede ho chiame, edi am gyeso ni tekotego. Ma me ni kan da wase se wode wafidie ato na obepe mre. Ani me ato na mo ntiowe. Ene asem amede bre wo na tifisem ne se afutu ya me ma amede maame. Afutu ya me ma amede maame. Emra me si so no. Ya na enkoyie. Ya na asemense sifom. Ya na asedi ame prapaminya. Me ma me kansem bebre e kire me. Na enne metimi akase hu hia e ma me no mienu. Semra me kase e bia na wadwuma nkoyie. Adwuma no bia wunya bi nyo. Empo wo ye bi mpo akatua nso. Semra me kase e bia na wade kwa de atete apansam. Enda so ade kwa ware mu no ankonesa. Semra me kase wo manyina atiatese. Papa bi anim wona enum adubone nom wona asebe emfani de ma aya ne nsa wonsa sifom. Whenever I begin to complain about the state of my life, my mother will always tell me, I can tell you that many others are feeling the same way. Me mbeka kire me say nya wo fam nya wo nko dodo na efam. Na obekire o say, do not focus on what you are going through. Men hwe nyoma na wo fam no, but let your focus be what you want to go to. Ese when it da baby apese wo babokoto. Esan se so wo de wani tu nya wo fam no mu a obegija. Obe ha. Wire be ho. Wan hwa wo nya sabe nyansa ne suba betimi de bubra no. Na mo wose men hwe ne ma wo fam no. Na fa wani tu baby awoko. Se wo di hia fa no tu se me pesika. Waware anya fa no tu se me pese me nya warepa. Na mo memmo na ware ne nye o, na me bre, na me yehanie, na enkoyi o. Saa tete no esi wadwene ho kwan. Emma emie wadwen mu. Dwelling on what you don't want makes you work against what you want. Dwelling on what you don't want makes you work against what you want. So what the wadwen to nia won pɛ no so a na bobo hu na nwinwi wo ho a esi kwan ema nia wo pɛ no. Hwɛ, we all have ideas about how we want our lives to be. Obia wo enisade hunu bi ewo mfoni bi a watwa adwene mu proso. Said the person wa brabo eyo. Obia wo ko ware no, wo enisade hunu bi ni mfoni bi a watwa say o, me de me person ma ware yesi. Ukọ adwuma mu no, wo enisade obi say na meye adwuma na menya mfaso say, na ma pesika bi asie. Empo wo ko school no, wo mfoni bi wa adwene proso me wie pa menya adwuma, makope dan kese bi atenemu, ma yesi. Ni nyina ya enisade hunu eye. Nanso enya nisade hunu nyina na ebem. Enya na ope nyina na abenya. And the wishes that we always wish for don't always materialize. Therefore, it becomes a battle. Abrabono eyoko mepe memfa ma meje unsanka mede be ma meje fi ho sana abrabote. Wo pe yemfa ma unya ya je fi ho na wonsa sifom. Abrabo eyafo ne sane eye wo wiamre ni stobre abrabo to da bia obesere to da bi so ya awraho na mom de ese ohunu say whenever the biggest mess comes up, do not dwell on the external conditions of your life. Senyoma ankoyi a men hwe nyoma na enkoyi no emu ho aten. Men hwe nyoma na enkoyi no ntwebia su me nhwe ne mana enkoyie no sabe emo bi subo na emom no transikom. And when you are able to let go and accept the truth that positive outlooks will help you create the ideas to work out of your situation, you work out. So what me hunu say so wo sesa wadwene proso nyoma na ma wodane ane gina wadwene proso mra obrewo ho no a obenya asem na no yi ya na edne sempo me nka se obi ewu mansu
me kan se sempo ehia wo ya wiawo a mentwa dwasu bedu ba bi a usu a jai na bisa ho se he na mede we susu ko ni suo no besi kwan e ma wanhwa a wontimi hu be ba do abraba ko atete ni adwenwen no besi kwan na ma wotete mire ketua bi a eye normal jai. When you worry, stop it. Don't overthink. Rather think about where you want to take your life to and not what you are going through. Now assembly ato wo ni America ebi atu obi pain. I know you've heard many times, but you fail to take the necessary action. That when you change your thinking patterns, you change your life. What is? Hasn't watch ya. O san wa dwen wa bra ba sisa. O se ma san ma dwen sisa. So san wa dwen a de na wo kan wa dwen pro so. Ye. Ade amekoye enkoye. Ni amekoye wan hwa emwa me. Sa abonfia ni abegro sem na wo kan no. Ena ma wo nsasi fom. Wo mu nsasi fom dada. Wo mu unya bi ni udi hia na wo twa bobo etwa biasu. Sinkete na pet the friend to-do list. A day na metimi ayo a friend to do. Potoka friend to-do list. A day na metimi ayo. A day na mede ma word ne beye. A day na mede ma adwene beye. A day mpo na mede me nsane me nan beyo. Na ayi me afri sa tibia metimi mu. Ani a friend to-do list. Yen bebre yen na day. Ye free sa abrabo e ahogro. Abrabo nya ahogro. Abrabo ye okko. Abrabo ye mirikatuo. Na no pani bi ka se mirikapa no meto awie. O se mirikapa no abrabo ye mirikatuo no okko. Entuna obi so ka se enye ne mogya ne honam na anya. Ye no asum atumfo e gina wadwen proso. E na anya. Ense wan kenya wadwene ansa wadwene a. Minu aba na minu abema. Ebi a wote na abetena. Ene ebobo na abebobo. Ene empo so bobo na abebo. Dempo say abrabo ye hopeless amount. Ya mo se be bobo nyoma ho. Ye bo se be pe nyoma anu aduro. So awade ne nkoyi a ni che se be gya tum se nkoyi nti ye jai. Na se wo court ahodo a awade jai nko a nya sa de bo no. Sa nkoyi anya awade ne nkoyi nipa na ewo mu no woni su ena ma nkoyi. Enti be ma ne oba bi so say de na metayo. De na meta ka kire me yire. Eno oba de na metayo. Ya me taka che mi kun de na menyo ya amama wada bedu sembre se me gya nyoma me yo no a emmoa me no na me ye nyoma ebeboa ma wade empo adwuma bi na wo yo na onsan ko anu yi a ebia na adwuma no ntumpon ewo nimde ene nsa no adwuma ho kopa di sua na fa ka ho na tumpon dum pempenso a wo so wakatua bedo so sempo enkoye semre yi a enye semre na betwa asu ebobo nemum se wo hwe nyoma abetimi ayo ye bama ensakaya bo abrabo mu abrabo no enye mresa abrabo no enye sutobre nko a abrabo no enye twabre nko a e wo mra edi dua e wo mra ye kirekom ene wo mra ye twa wansua ehunu ne sei ya da bia bi kakra bia na wapa aba he na da bi opa aba wagu abam mempa ba busua empa ba abrabo mu da abrabo no mesi sutobre wo ho eno wi abre so wo ho se de etie bia no se de nsuo to agyaye no sa no wi aso ba akoto nemmom ne esa wo di nsutobre ye no ena ehia yesa wo ye na wi amre no ena ehia yesa betena soto mu ena nsuo to dodo ena me de mabre ni nsuto sa nyoma na wo ka no e ya baguro ene akwanside se nyempo se de ya me ma mbeka enya wonku na wona mu obi afamu da peso ehunu na park de na so de free wate onyame enka ho na dai moma me na empo osmosis na me na Priscilla 1 ba kwase na me na eja webe kampedu ase se wo ka me ho na me de dwumadi obre wo Adom TV mesrawo enyi wa fidie ni mfiri ha na dwumadi edi akire na ba me am tena dwumadi wa me de o chia me edi am je so aye ni tekotego uni onyame entina